Ebusuafo me mamu nyina achi. Enanso adom yen yasan ehia biem. Aha. The Kingdom of Asante. So medin edi Kofi Kakari. Nyankopon adom ene nananom nsamanfo adaroma. Mpimpim ne aduonu nan a yewramu yi. Adom no asoye so ama yatwa bosome mienu a edi kan na gu ewura bosome miensem a de meka ne se eya adom ne mene ofi bibiase na yesua de ewo ho denti a meka saa no ene se eneman kakran bi ho no ma ye nipa yi se yamfansie na ya hwehwe ye nema bi mu yi a de bi huna ne se nema nyina ebeko de etia yen abusua mo fa nkyeme se nema bi nye se de mo pa na mama me eho ne ntem se be ya yifiase edi nkomo na de me pese ya ne se oba ahoma no so a na wo subscribe wa share na yetimi edi nkomo ewo the Kingdom of Asante so afi eye santehene mfie aduonu enum a ofro abenwa sanso ana ye mfie oha aduonum ya sagranti eden ntansa ebebo asanteman afikru ye ana santehene prempa odi kan abrofo ebefa no de no ko Seychelles omusan de no eba kumase nti afiwe niema bebre ana wom yebeka ya February ebosome no anase ogefo bosome no ni dane to so nwotwe santehene ebodwa ma ye niema abrofo defo ebefa koye no omo de ebai eno enkoda nchen mre bebre na wo ye nimu a yedi ho enkomo na da bia meka se santefo okasa bi se niema nyina na yehunu anase yete a yakakire nipa bi anunti no se mpuansa ntiamoa oso nya asempa enka nkire wo yire asante enhyehyɛ no da bia meka se niema bebre ho no ma asantefo ansa na kwasi broni de ne twere konkron ne ba na asantefo kwan o mo fa so na o mo yo mo niema bebre ho no ma na nam wo kwan o mo fa so o mo hyehyɛ no ansampo ana sa niema o ye ba bedu nti nne ye fiase na ye di nkomo na ye sua de ne ahwe niema bi e betimi de atoto sa niema no ho na ye hunu kwan a ye be fa so a ye be kɔ enim nti nne asemtra mede atu dwuma ye di so anase futusem yi so ne se onya asempa enka nkyerɛ wo yonko ana se wo bibia wo ya fasi fa hye wo ho kopem se ade na ankasa ebepie se dem di kan eka kyerɛ wo no bosumi wei Nyankopɔn aye yadom awukude ewom sanso na akoside ewom na awukude num no niema bebre ne bekoso medi kan abonkaye anunafo beba mfantefo beba amamfra omukuma na yo madwen se awukude wei enkanka ne anunafo omukuma se kra de omo ayo madwen se omo niema bi ho no omo ba be yi na di ewukuma se e de akire ama amansan ehu medikan abo amane etoso biem saa bosu we mu 31st ana said da duasa da ba ko ya akoside eno nso niema bi ho no ma ye beye said ye ohene edi mfie aduonu enum 25 years no niema bebre ho no ma ye hwe kwan ye befa so a ye beye no abusua medikan ka kire wo se wonya asempa enka nkire obi a oben wo bi se ko bible mu ko se oyire a woda okukum ne ho ana wewa no sanso na santefo be ka kire se mpuansa ntiamoa wo se wonya asempa enka nkire oyire mama ka se mbi nkire ana mama nkire sa kasa na ye ka no emu kakra na yensua bibiom se yewie na ne mebe ya adwen se wonya asempa enka nkire oyire ampa na yenhwa ade opanye bi tena ase ya na yefre no ntiamoa na ntiamoa nsem ewubi enu ntina owayonkofo ana wone omu edi akoniaba omu di kasobom omu didibom eye niema nyina bom edubre bi abrabom akuhwe ase nti obehwe ase na ohwe ase no ayonkofo fi ase se omu otwe omu ho nkakra na da bia ya na meka se me papa se wo fie nyansa na wo school nyansa
ɛyɛ dɛn a yɛyi nipa no deɛ wobɛtena ase na wadidi na nti amoa ɛwɔ